Mframana ekɔ ho na ɛto de ne hu krada de obehu ne sɛ body na yɛ weak body na free kra anim nti wa te ase awu nipa te ase ontimi mfra ne kra esi wawu Omanfo free ye mra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene ye medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanoma fade de a aha ena obenya na moroso nananom a mohwe ye free echichi ni mencheye asida enka mudin da bia yesre nyame e de mamo se ono a wonso mumu na wonso am won kore taban so munyuma amoye mefa wenhyem uye nyame kasa kire wahwefo sao okay se o se ano otumi nyankopon bo nipa hyede nse so okay se de nyame tie nsa na otie uwo nyame timi am kasa se tina yesu kan ye no osese uwo gidi a beti akasa ma snappy aye bepo tutu akogupu ene me kasa ma bepo tutu akogupu the name of Jesus kanyame ma ho mate nananom amohwe frɛ chichi ene mencheye medamase nyansapo abusua ni nyina de asede ni kabia de mamo na da bia na ye mpaebo a ye bɔ ne ye kadigumu so se monsa no adwuma enye yie na monkonkan no moni so ade hu ne mpaebo a mu bɔ bia no emrem emfa emam ba bia mu bia sanse aya ne nafom se wo de wo si nyansapo na wo pɛ na ampa nso no obi ukohwe mfonyini bi wase a wase me kan se nyansapo de ebeba na me twɛn sam de ebeba me read comment nsa na mani agye ampa watwɛn ma ye de na bansa no wokohwe wase me kan sam be ampa ma ya ama na boroso eya na ye ni so bebre enti nyansapo je so fama me se yesane no madwemba ekwan so enne omosomfo masaba betena sibiem ya betena sibiem idie ene na adesua na yebotae ne eye atetesem afutusem abakwasem etoda na amanwosem ne eye yi kakra ne eburu yeso a eyiri ye ne a ne abeye bi ene ani gisem entertainment ne edi nyina bi di afefefem na ye kwa enche da kombeti sem ne na atena se ne ye ka football ye sports wa hanom ana na wuntimi nya football metuma se de yebo ma ne hye ne bi o mebo nya wo babo ye di ho nkomo o ball no se me player mpena sem sa player be asamoja na fana sa se do betete Ghana na Europe Messi nenne de ya be kanu no aye krafre ana nanya sa na identity se obi be gya ne ho ma obi afre ne kra eti ye behwe ya na bi kra nam social media ne ade sunsum frɛ nam social media ye ko frɛ ne sunsum ye ko frɛ ne kra me kai se bible mu ebisi emom ko frɛ Samuel ti mu amu nim bible no sambo amu behu ebisi ene kra na me se ka mebusa kam mo frɛ Samuel kra no wawu ana na ote ase na Samuel wu enti question mark wo okay ni party ase ontimi frɛ ne kra isi wawu enti ye wura mu anu no enti eye possible Dr. Baumia is it possible say e be frɛ obi kra obi esunsum eno no ye behwe ne edi hu nkomo na eye possible a ebetimi abamu a ekwan papa be na wo se fa so a ye yeno eno ne ani nana ebedi hu nkomo enti esunsum sam me pa cho bomoden na koso ana transinity nana enti mamini ka na mimi sa se edi akra ne sunsum frɛ ana se ye krafre mini ya medasi ye ka se krafre a kra na nyankopon de ma ho no panyefo se na tie beko na tie mu na kra no so beko agya ne nche enti kra ye ade ma body no enya hoden enipa be wuo no na body na ye mre aye weak ye ho hwe ye nye yi na kra na pie ko
na asakofo mo body foforo e de aba nti enye yize se obi be frɛ obi kra amana yeyi ye wo sunsum a ohwe kra so enu tin yakopon bo wiase o ma ya before 7 days 8 days enam wotwe nti wo kra na tiwu no o 7 messengers e kakra no ho ma ne 8 ti ani bodyguard 7 no a ono ka ho 8 ne ba ne sen na se bi obi betene ne fi afre sa akra no yesu ya dia yanto ye bo ase ne fa nkwa dwendwem tinam se nyansapo ye besane mu nyansam wo betima afre obi kra je se wawu just wawu o de me nhwe kra na obefre na obeye kra ne bone no obese oye body ne bone no obefre kra na sinchen na oye body ne bone ye nye kra bone o de nya abotre ma me na de wu kododo me nyan kododo ai kra no wa kra me hu se de enyankopɔ de ma ya tie mu no nti nipadua no kra wuwu a ono no firi mu na okɔ kra no okra ye ne nam fie ne bia na se kra be be ka se honhom ai control nipadua ese enu no enni nipadua no nipadua entimi nya nipa obeda te se netie o na ese yewu a no tie na aka ne da enu nti ne se netie be ko netie no kra na be ko agya ho kra na be ko agya ho no ye nyame sa nyame na wote mu no onu be pia ko tie ba sa enye nyame biem enti nye se ordinary kra won nam ho ebi David enye mia won bia untimi mfo ani hu David untimi mfo ani hu kra no nti yenim na de ban se de David emframa te so pompe tai na ka na kwa na tai na dwo besi fam alupre eye kra na de nam mframa na de nam frede ma alupre no kosoro no ese ya baba beti ato fam nti eye mframa na nipa be na be hu mfa hu mframa we kura mframa na ekɔ no hwan na to de ne hu kra da de obehu ni se body na ye weak body na free kra anim nti wa hetiase awuo wo se nipa onam hwe wa wu awie no onam ho kra ne kɔ wa chiri okɔ wa chichi mami amemfa me de enye zisu de na mmisa ho asem Minister Penyin be kampofo nyankopɔ fa ne kransie ebra obe free mu no na mi wo fia no pa mi si niema na oyare dada enti odem mi de minim se sa atem kram mi se okɔ no stop go no monno no okɔ no stop okɔ yen adwuma me ma me kɔ fum ba no pa sa na obi sam se na unua ba no te se am se me kra me sorry mi si niema minim so okɔ na me sorry se me ekɔhwɛ so odem a mi wura dem no na oda empaso sa empaso a oda no na me na me sister me ampa mi wura dem okro hu so obi awura ho sister no wonte etimi na ese woto no oyiye yese na me tiam na sister me tiam on top of my voice no so jesu hwan ono so tia so hwan ya me wura kra ho eti mi gira ho na wana ni su asase na egume mi hu bi da me nti bi da bat mi nima de kra ye me na mi su na me say mi sister ampa na me mawura dem a me ma frɛ no de wo si je so ne de we a me nsi tia ansa no wo je so na owie wo sa bi sam obi sam hwan ya na me si Kofi still no onte na me sa tia mu Kofi Kofi na me say ai eti me ben no afi na scent abano okasa ene me free eba no na enye oso ne widie nse okɔ ayi awurade asempa okɔ kra ne kɔ asa ne ye pagya no de ne kɔ asipiti ye kɔ ye doctor no ade na omode check no bibia anya adwuma na mom travel from remi no de asi still ene omode ne kɔto mpa so di nsu si no so anajudu baako ena afi de e confirm nse okɔkra na asa na tie edi ke free mu kura sana ye be confirm wo wu sa atama na me tie mu nya no okɔ anything na wo ye konfo wo ye obi o ye sunsun adwuma a ye ntie mu mfrɛ wo because at the moment na kra na be kɔ akiri no se wo tie mu na se kra na ntima anye so a ye betam body na kosie nti wo ye konfo wo ye sunsun adwuma ana se wo ye nipa kura na se wo ye sunsun adwuma mpo me kan sa wo ye sunsun adwuma na se wo ne wo yerete ana wo no ba bi te na se wo da se ya wia se ya anadwo se office opesu wo nya ne wo kura on fa nsuo mu fom ma on tie mu mfrɛ wo on ball 3 kra na ba kɔ connect body no na watima so anything else obi da na wonya na mfrɛ ko otimi di bum no okɔ akoto baabi kra na woda ya kra na bepie anything ma konfo ke we na ka menkyerɛ anything ma konfo etimi kum nipa smart no baabi ya kra na pia kɔdidi ni ba kɔ monitor hɔ ya che kra no ni amantam no dua bi ho na de squad agu ho nti boy wawu ya ka won tente sometimes ya yere kra no nti ni atam akɔ hye fridge
Anything as a titty will be where you grow 7 days. Some from Subin Abakran, one year could be to a mamma and a jack and a machine. As we were winning. And some will. When in the free no. Oh, but check it. Book ran an idea. He said, be a fancy at Hey. Maybe a sim be a ba, a shay alini. Nama quite a linen fee. A quack cassim. And to me say, some to quack you will be a juma. Me catch the boys, some obi an enemy. Obi am up you. The bam, I'm sorry. So, it is a Mekona Maya, what team what the Amiano. Mean to me, I'm your fast and measure body. The magic. The man says, we are bully pulling you. Your friend now. It was a man can. ABC was a coupon. Papa be no yare. Near in a yare. And now, ordinary cobblesome. A quashare, but what tono. A confuse biasa. Uncle Darcy. And almost fred papa cra. Say, only diasem to find by yare. 1 month room in Yaklar, or down Cassa on Munsu, and now see hospitals walk Kuma. Ha, on Cassa on Munsu, on Yashi, and a Suman who's. And on Bameho. And I'm Suman by a freshman or Debbie. A question or baby to my freckle need diasem. So when you home, now would dip him dia, or back. So when nip him dia, bed in Sacran Beze, a Besaba, and a smatch of my dear mom. A Drevian and maybe a Bassa Panu. Now we say, was a phone, so we won't carry more. Okay. Obi am twitwa papa na mawere ne moja eba onwuye so bi didi a wonfa nche me no mo de papa na kwahye fridge ma na gya na egu toilet fridge nim ma fo so akunu kwa tama kra ne bae no mo de na hye fridge otimi nguram ayeka okay enti ene na sese no ebre be ne etimi frɛ kra ni ebra e de frɛ kra eye time wawu o sa what you say intimi mfrɛ wo kra debi se obi pese wo di uboni a ofrɛ obodi no ebeto ahwehwem na wadi body ni dwuma wadi se kan no da wo body no ebia etuo no de abom ten acha 3 days ni nipa no wawu ba kra ne de obi no betima se kra o untumi command kra da me kai abra job bonsam no ekoye no okaka che nyankopon se opese ode ne hye ne nsa no asema okaka chen se betimi de na maw ni bibia ne nso ne crap ade enya ade a meje mamaw enti I confirm de wo ken se kra ne no no mo ne nam se ya frɛ obi kra no abra nipa ne tia ase no enye na ye chichiri yachi se de be nipa ne pese wo ye obone a ontimi mfrɛ body ni nya ne bone cause kra we ontimi ntase kra o nipa kra ei de unia yesunsum sem for mo kwa chiri kakra ayete se baburu o mo kan obekan ni mu haya no agya chiri no no de animu na akogina wa kan sem an to bi be frɛ chiri be ba no na waye kwasea sorry se me kan no sa on se Abraham woni asofo bebre hia no maye kwaseafo mo yes o mo kan animu haya yakonfo bebre ye kwaseafo because se bosom ne ba no hunu se obi gina ho ade a o se nipa ne bayifo enso no obi hia chiri o maame na o maame ne gina hoye when ne be ma kwan ma ne maame ne gina ho tu ba suku abon so obi hia chiri na se onipa otiasefo se meti ho sei wakra akofi na masori agina na wakra akofi na se ye enya possible enya possible enti me frama nyi jese aya amamre ti se me fa ne se makola yi ayare da ho serious wo wu kra na eko amamre mi ti me fra kra do wano na be kra bai untimi mfo anu na debi unim se ye akanfo ye frɛ kra labrofo frɛ so ya enti no se kra na wo kan hwan asɛm na wo kan o kra wo fie ana wo kra adwoa aboa kra bu wo hwa ye wo no dwoa da wo de adwoa o odwan bi wo hwa ye wo no ku da wo de akua ana kwaku enti kra ba hwan asɛm na wo kan kra ba hwan asɛm ye be sere ye nuanom na omudo man mo se ye be frɛ obi kra si obi so ye be frɛ obi kra si obi so no eye honhum mi do mo frɛ na nya kra na ti ase nya no kore eye honhum mi do mo frɛ eti de samankom unim se samankom ensi manini so titiri ye omom ton chinchinga ene wo mo a se be aye bi aba na ye kohwe bi ana on firi kromo ba bia onim hu asem kra samankom sire so na se wo papa wu na se samankom asasi wa so ha na be jeri e ba bo kra unim de ko bi abeka eni je so odifo bi ani oni nyamo no kromo no ase ye no anya ben na wo menye o
nyame no na ma me te ase we na me na mabe ye konfo am be kan ho asem de na be jeri wonni me ma me ni me papa ni me fie nyina be fie si bi anim ho na be ka kem se wo be hye me na waka asem o odifo bi ani anim nyam nku ye ne wo na atena se mofra brim mi wu ni mi inside and out bia de na utwa ho eti me se be manini ba ha se obi am na atena kuro da e ba ha se obe ya abusa me ha me ho anye ne ho abusa because me ni bia de na be ka ma jedi eti ne best yan se e how na de ba na pa me fa so me solve how ne hia nya fe na be ka na wo ma me di say masa bosom ne ba no ka ne 100 times emfa minimum bibia dida ba jedi ti se o ka de na wonnim ansa na waje edi yes o ma me di se o papa di se wo te hanom de wonnim zan odi fo bia ni enkrom ba bebre na de show mutrim se de krom fo na mpenasem enye ne sa ye busa wo ye difo ba obi a me ne watena e bi kura wo ma me abetwempena wo ma me fie da na wi abeka che se o ma me owu ye we de we ne ku no na me ma jedi me no kura na ko wi ma me na nka na wo so aye difo asie no nti ya na ye difo bebre mo mfa ne ma bi nhie tirim se e ka se difo bi ne nyam a eye asemtem didie bi ye didi obi da bi enyansa kasa se me nim wuntwom me kura me no nya na dada ba ko kura fa ge ba ko da enne no be hye me nkom me nyin ni da okay eti nana watch wa ma enlighten what happens how difo bi ne nyam nkom enti obi a wawu de ye betimi afre ne sunsun ne kra ne busa de yesi ye because esi na me ni ho na no ye real ye fre bi to ahwem ene ye fre bi susu si obi a onnim ne kra so ene ye tumi fre si ne so eno kra no be fra e ya homache ene anwumre ye mfre na wia dabi adenti ye mfre na nipa wu a ontimi entache wia kra na ye ku o ento on se so hwe abosom panyimfo na ada so baba na dwo ana so baba homache awia o ye de oma Papa na nna mo atali ma pam na anu abai ade mo so penguram ye de be hu ya soma wo mo sisi o efi wo ho esi penguram efi wo esi penguram na echanti na che se obi a wawu de yetimi frɛ ne kra se ye kɔhwɛ de kun no ne ade no de si wo bible mu asam wo na obisa me no na wawu won te ase ɛna wo mo frɛ ne kra ɛne ni edi nkomo no ɛyɛ ade wo ho ɛyɛ no korɛ entu de ye hwɛ bible num na tetena na nanom de abakwasɛm ba ye bible na ye nyina hwɛ so te se ende kwati bloni aye ka na ye manoa se nke se ka ne sɛ ya obetima hwɛ manoa no so na ade abo abra asiesie ka no sa na ye bible ɛyɛ manoa nipa se wo how to a kokenkan obenya solution ɛwɔ ho because atam obi ni the satam na wo ho no I say tetene bosum obi afie nti ye de na bosum ofie na se asem asia ye mfrem musa na mbeba ho oni se nka bosum no se nyame amoa yen ena omututu ni nyina tugu ye ena ye na yetim maintain de abo ye ka kombe de pa onu kada me ka kire ne e ka kombe de yen enti de mde bia me ka ne se obi ba ofie ana se na obi afre me se obeya abusa me ntoto na se me nyankopon no eduma be na me ye oduma wo ye no me no afuo me no hwe na se wo obi a obeba ebia na ye hye ase a na me da aye ahwefo ase se enafom ono na ato ne credit ti se oba wo channel sa na o de behwe wo ayi na enya nyansasem bia mfiri mu ne hawo bi eda no so wanya solution ni nyina na bra me ho na me mwa dabi enti na me kasa bia metimi kire aduro bi se fakoye na mwa ti de bia na me de hwe abu akwakuo opa mane kwadu o tena nsa kwa mfama bio atiri mo ndin ne wom so bi ti aburuchiri na sese be ye wade bi betima solve the problem keka ama no a me se fa ka bra aba fenu ntwa ticket fam fridge ameni obi tinkan o yare yo si gisi yi ni de ne ba kintimi nya dure betimi de akọ boa no na ho to na waba esi be susum nyuma hwe ye wo mpanyimfo bebre bi wona se mabunu bi wo ho a busu ne bi woni fie o busu no kura na se na Kristo abepam na titi nipa na omda so wo ho ye betu obi afo akanya sesema kire no enti ye ne ya adwen se ye de ye akomfo obi abanti ye bunu no ye kuna wie no kaka se nya hu se wo fra broche no afre me hwe me fa kwanya reso de amaye nwa makomfo se wo ye wadwen se wo de wadwen nyame de ama no sisi obi a ebeba oba so broni pese odi bone a won ba nsenti na se wo bokotokọ ase a nyankopọ hwe oto no bokotokọ ase a nyankopọ hwe so wo de oto ba be wuram uti nyina be wuram am makwachi kotokọ achi wo woda mi yire no se mi nyaara abo so na ehuru tue na nani abere mi gya na obeka me na abo na se wo manchene wa wonko so wo manchene wo se ya ha de wachi wo woda bia meka fere konfoma wachi wo woda
Otu ahento. Wa manchine won nsa no o miaw ama wa say o so o woti na o manchine won nsa ne say odi 10 minutes won nsa ha nyina be ho no o be stop moja no cause what na ho de nyina be manchire wo anything as onini manchine abo a wotimi kunu no because ahode na o de be manchire wo no hwe se wo no wam mua ne ti eti wonim say me de no me chi ne saa no a ma so ne ti no e na me ma o mo ana me no mo no e de se kan twa ne dua no e na ne home na wo home ni nyina pia bonten ansa na bo ne week abaya ma tomato na twene nya ukodru enya si o enya si jeni man nka wai because wo ja na wo man kire nto oba yese akawo what wo bom da o man kire wete say o man kire wo na e do hwe wo want antia ya na wonto no so pa na obia no na ho de what so onsa se ko beti obe bu kase no obe man kire ma edi be 10 minutes moja no be stop obe bu kase no hwe o mo dene beti me pia na ho kwa bi minia jai enema esi hwe enutina nyankopon ka se mo wani ntisa abo wo wonu so wo ya odadafo ti de bia me kase konfo bi owiso wo guru kombia ya za wo won ko straight o okwa achewache obi o nam ne kwan ya achewache bi anka no kure papa onka no kure bon konfo bi no de wo guru kom o ya za wo de wo ba de wasase we so be twa ntora kire ye ba sere se sunsun ne bi wo ntia se amfa kogu kom wa fre kra ni bi pen kra omo ma wuo de meta from kra pa na ye wo bi o ye stubborn kra no kra ye stubborn no ma men kire o kra fre ne tiase se me wo ba ha na se obi bia wo pese o fre kra na me suma abosom e mo mukodwa atoa se ma me ana papa me nsem fata senka me ma be frɛ wo me na o senka me ba wo na so ne mom se na asifie e ye wo na asumasi ana wo ba asumasi wo betima ko be se 40 days no ma muaye na o ma muaye se wo be ba na omba nti e ba sa na wo so be kwa abusuanim akọ ne nam ahu se ampa se ba bia mo frɛ no no ese se wo ba ansa na wo ba ebi wo kra so ko ni perifie na so o ma o kwan ti se me fa ne se asem ka ma no sisum na so se ye wura ti we na obi di ye wura ho asem abrɛ me se ye wura se bi wasisi no na ma fa fon ye wura mi hia obra e be de na si okay ensi da enye possible wa obi di dwa to una so ko ne na so una so ko ne na so so ya kwala so e panyu na so ba ne na so ono hia de na firi ho wo hia bibia una hia bibia firi no ho enti bo ade ne kasa ya so o me besu masi dia o meba o ya meba no meba enti no my ready meba ne mom da se ne metimi aba e da tam se mu nhia me no aba o kasa na sem wie ya okọ real pa re e na se bibi krasi a na me nkire sa de we ye wa haba bi e fe no wa gashi e bi fe no nwansi o kwa ase a se wo maame na awu a da ye ne kra da anadwo kwa ase fisika bi e firi wakoma bi afato ase timienu ka wasem nyina che wa gashi haba no na timienu dan ba ko won nsa yam sei na fa maame ne photo e fa tum sei na fa ba ko butu so fa hye osum ya ase se wo ye ba fa hye osum ya ase for 7 days me ne be ma bi ana keten so ana ne be ma wi ankohia na da so for 7 days kwen of fa so nyobe yi na kire ore obeyi bibia so obi kura na ode ne ka ana nipa ne be so be ka ba be kire se nipa so masi dase adam ba de akọ ama wa kire bibia mo akokoje yani aye de ewu ya che na pese so betin aye obeba 7 days se de kire so oba oba kire enye hu de onye hu obeba da yesum asa wona mba bia na okọ kopio ma so e ma mi hu wa che o okura na me twen wi o ka se bia wu gina wa no o de bi da yeso no de beba na wa ba kire obibia o me de ade akura si a anu ntina bo se obi timi so bi da yesam di gold ahye oba kokotu na hye wo da yeso enti se oba frɛ obi class physical se wo nwui my friend physical what one my friend physical na wono ana asɔre no o de baburu mu no yesrɛ wo mu ene sua trenti baburu mu de no nwui a ye frɛ ne kra no ommeka ebi si da se na me ka se sam bible crime say okay ye de ye nkɔ asɔre ne bi baburu no ye nwura mu se o ka se ebi si da no bi kɔ fa bi da eni magu ase wo mo famra ne ye hu ne ye nkɔ kan bi ne ye hu ne se na wo ye wu ye frɛ ne kra ne ye frɛ si hu akora so eyan samankom se ni patias na wo frɛ ne kra ensi command for nipa kra dabi nyankopon kra ye nyame o enti se wutimi frɛ nyankopon ne di nkɔma open nto ho kyerɛ wo sa no
na mmom wapie na wɔkɔ nyame hɔ ne de trache maame mesere wo nyina na me musu asɛm bi o me nana busa me o we di enka pese me no tena baabi kakra o me tam no ntime sere ma me kyena e be hie baabi ne edi nkomo na nye de wo no te ase e tam na wo frɛ kra na wo su kra no body na wu ana nipa na wu ye ba sire sunsum sarefo na se me hu na me tia na ase wo frɛ me kra na se wu kumi enti ye wa honhom bi wo hɔ a asemu na dia ba kan nyina ye wa honhom bi wo hɔ a omo ne nam te se mo tia abosom se me mo tia me no mo nam se wo ma me wu na se oba obedi ka kyem se ye frɛ me ma me ya amansa wa wu mi hia ne foto metima ma mo tia oba te se wo ma me ne ye nyina ba be wura body nim abeka se eye mea me na me kum no na me ye se ye enso na ye mo tia enti yesu sum sɔre fo no emire bi o ka kyerɛ me sɛ ye wa haba bi kura ɛhyɛ da etime te ɛde to obi apampam ma ne kasa kasa sɛ wɔyɛ bayifo we no so ye obi etime hyɛ da yɛ na zan ye betuma honhom awura no ɛna azan o ba se no wanya kwaji sika na wie enti ɔso ma ne mo tia ba ko na sɛ na zan no mo tia ba ko enti ɛnyɛ me maame no ɛnyɛ wo maame no ɛnyɛ me sunsum no na mum ye pe bibia mana begya mo wo sampa ma fo obaba be wura ma be ye bibia be kasa aberewa abeye bibia mo wagye adi magye o me kom ba bi enko ba bia enko ba na mo yesa ana mo yesa kase binum ade ne binum mo yesa ekom akoya e video bi ya na akoya no o se on de okubu atoma na atua ne kai ai ya hwe so e se komo na nye yi se ndi ubra ho no sabi o se me kasa nti se meti hoi na ma frɛ wo abema se menua mentimi ne me yire ndɛ nti be tu hye wada wo bu atopa nti wadwene no se me di tuo ba be de so that is nti yakomfo no yetimi ye bibia yetimi defend ye ho ɛne na yesa asɔfo no nso ye bi ho obe defend ne ho sisi enti ube hu na sɔfo ya ben wo frɛ sunsum na yesa bia ye bibi foforo bi na wo frɛ bosom foforo bi o tene ba bi bosom de wono wase ohia nipa betuma si nipa bia so enti no mentra sen ka se wa frɛ obi saman na wakra afia wakra akua na at the same time no abana hu ode sin nyame wo de enhwe baburu kwan nyankopon akaso afaso akasa afa kra ho wo ba wiaso on se kra bia wuda enti wo betuma control kra se de wo pe ensi na mo betuma chichiri wachi se de be ya obi fa wo body no nkodi agoro wo frɛ obi to ahwem a anya kra no anya no enti mu se de wo bo otuo no ade na ne kra ne ngu na nipa ne mum na awu na metimi adi kra nso bone kra se ma frɛ kra na e ba ya na me di ne bone body na betimi body no mom na oba wu no na kra ne de untimi nya kra hwe wasase we so hwe ese de ode ne kɔ ba bi no akɔ frɛ ne kra na wadi ne bone abra wote ase enya no kreda de bone at the moment obi be di bone no committee okay no why body ne bone oni kra ne ni asem tie se kra ne be kɔ agya hɔ etie be kɔ na tiem body no obetimi di ne bone kra ne de untimi nya kra ne hwe enti mo obi ntra se nkoya bibi se me frɛ obi kra hye o kra hwe wo hye kra frɛ no ei na wan kasa ubakura wa wo no betima ba na num e di nsu agum by force no mo report to police wo mefa wo ubanti dian betima shekra yebesere ye nuanom e komani bre yemfa nye ne ma bi adru tam so se kan ko kire nipa okay na yese Nigeria movies and Ghanaian movies awodo a yeso obi awu eno kra no ampa so hwe movies nza obi eno wotra se ya hwe movie ase ekofre ne kra da je wawu adu tin yesi ekɔ abusa yekɔ hwe hyebrem nipa ne hyebre de ma no kesen ede na ebeto no yale ekɔ beba body no ho ana niti na afia hyase yekɔ abusa bosom ya hyase yekɔ abusa na wo hwe hyase yekɔ abusa because first na yekusua na ede kɔ ne bese na nyeka ene nkɔ abusa me yansansi no oboka beta 30 million na mefa kwanya we so na makle ne ma bisi yakomfo no a wo frɛ wo mo a na waka kyerɛ sɛ obua ho 20 million mesrɛ yakomfo na wo sɔre a na obi frɛ wo so opɛmo afiri no ho a wase bua ho 30 million bua ho 20 million woni e beka kyerɛ sɛ bua ho bia nipa ne fake men frɛ ne biem sunsu madwuma na wo ba bɛyɛ wo komfo no wonim de bosom ne bɛgye suma ni nyama wo so wo se ma charge wo charge na wo charge na yabusa sika na wo charge wo no obɛgye sɛ sika na wi demand sika wo foro wa mfa ama sa wo 30 million ade kɔ na ahye sa ya de sɛ ye ma kwan sɛ ye mie phone last na nkrofo meka obo ni sɛ nkrofo de di nkrofo na sɛ wo te nkrofo o me de so ma hase di matem ba mekɔ so atete to hwɛ akom nya hunahuna akom nya kalabule
sunsun masem na de bedi agoro sa no dabi ese me fa se me no tuwe oba abusa me ha me je snap na ma je bia wo abrochira ye je 200 series because on say wo nkasa wonni ho nti wo say ye nya obi mani gina ho eye ma wo nti ye be gina ho na yaye abusa no to beto snap me na de 200 series atoso wo Ghana ha beto snap me no na de 50 series 100 series atoso 100 series na atoso 50 series be ko wo busuam ene snap ba ko ma me busuam na snap ba ko ene 150 series eso akọ papa abusuam ne akọfra honhum ni nyina wo nyina ne ehu abusua no kwan a mofa so mo yeye ha wo abusua nim ade bi a wo ya ekuti a wabrabo a wo nye bi ya ya abusua ne a kire wo se we de ewom si akọsira ama wo ne mu ankasa no ade we ni we twa ho firi ho na mo wa etidi enti na kwa gidi pani sika se fa 30 million unim ne da boa wo ho sei obo no ba yede. Okay. Nurses, what may I establish this fact? Obi a onwu ye ntimi mfre ne ka. Ensi da. Enti wo de amenua. Se tumi sofo bi ana konfo bi se owo tumi a otumi frɛ obi kra abrani pa ne te ase a. Me dem ho be example. O ma frɛ o kra me. On frɛ me kra nsi obi so. Ana wo ma me ntran nkyɛn baabi. No on frɛ nsi obi so. Yen ka ade. Ensi ti obi oso betimi aye nem. O hwɛ mfonyi na o me ehu. O me ehu. Ni nyina ye nyini. Ye nyina me mfa me kwatena ho. No on frɛ me kra nsi baabi foforo so. Eya bosom na beba. Eya bosom. Ade beba be dada. E bosom beba be si nipa no so. Enti na Christopher be ka se ho nkron. Na me me ho nkron fu ya no ho fi. Ha? Ho fi na ti me mu. E na wo de onya ho nkron. Onso mo asem be say Holy Ghost fire. Nkron mo wosu. Aha. Anse holy no de ade e nkron. E na ghost yes aman. E na fire de eja. Enti ho nkron ja fire. Enkoi okode absia nana ni egusa ya de ni edi komo ni ye besi forma no no sunsumfrɛ anase krafrɛ a ekoso ni ade no ye pese ye lighting ye ho na yesua bibi kakra etoda ye mankrofo bi di niema bi hunu na ye dodo na ye yem hyehye ne niema ene ye pese ye hu ni eko okay enti nana mamimisa we na yenko on say obi nso tumi eye eba na bia ya frɛ na bia se to dwan ta ponche ye di nkoye enyankomade bi ni ade eno nso no kyese minu ye omienu ye obi bi ye frɛ ne bambo bambo no se meye bambo na mawa dise me ko hu ofi ahonhom na me no makasa ye ofi bi wo ho a sumambrani ne ofi hodi aponche ye ofi bi wo so atano ne wo modi dwan ye ofi bi wo so a odi akonfem efi bi dikinaman enti se basa na ma base makodwa atoa ofi ahonhom ne se katache wona na abedwa atoa ye se na bla bonko so enti epese nyina eka bom na ye boa na animonyam ba oso waka ya tene na we de ade se ni no waye atia ye enti se no odi dwa atoa ba ho de a mehia akokɔ mehia nsa mehia odwan mehia we na emumade we na oye ne gise ekosie no ana ye jaboa na ma aboa ne kɔ ana se we de ache no muntwa mam abosom no nyina emeto nsa ni di yenya bibia ma ne nka enti ye wia na me makoma atotu aboba ene kotokuru ene nsa na me ya kanche ma abosom ne se abusua ne se ya kan bom ne mo me petu bi be firi abrante ye mfira chiri ti obi obetwa ne ho ne ho dua bro ni so be firi ne mfira chiri to ne nko no so ene sofu ya mi sister kon we ye komfo ebra mi sister ya de mu ye den sa time na mo secondary school mi sister so de me ne te se honam ne atade won mo frem se wakosofu bi ho ono kura wo kwan we so anase kwan be so ni din na damanim na mpese me boni din na okoye no sofu no se won fa kotokuru ani wodwan emra na ofrem me okache me kofi me de we de onye sofu ntimi nko obim tima amana no ansi kura na me sister enko ba bia ade ba ko wo mu ne se na o sa ka ma ne koso hwe ye obi wo ho a on se be ka se akom ni nya asofofo me no edi san komo we pen ai pa enti obi wo ho a on pese obe hye fugundi on se duru ba bi na ye kaseti akomfo pa se ukokko ye komfo na ko obi fie kura kwasansu anu ma ne pese ye de bema ho because of ebia de ye preach a kire na so dem abosomsom ye nkwase asem ena obi so bosom na tirimu odin ena obekun Ghana ha ye mpe no kore Africa ye mpe no kore on se duru ba bi ase bia bonye ne wo ade a be dia dance ye kunu no bia no obi pe o pasisi ya politics ye kun ye bebrebe
Yem modua wo castle say. Wa obefa obi sika na wanso anyanso akatua no. Wu hwe so obi bedi obi bone wo Ghana ha. Oh, yem pesa na ema no. Enti na wo sanka wo sister nka wokọ. Se wono de wo ye na yeso wo okosofo. Sofo na we be pie mu de. Ene na ma me nkokomfo no mu se ma kokomfo no wo gye me sa na ma wo. Na yo dwan ene wa fa petekun ma adura no. O ye petekun wa fa odwan ma adura no. Ene wo chi nwa ma na we. Ebia wokọ ho ya, ko betima so bo problem no. Na me se wayi ne ho se wo ye sofo nti. Ade na o demand no. Ade na so akoye sunsum nwuma. Wo ye sofo, wo ye konfo, ni na ye sunsum adwuma. Enti men nyina ho pese je me de me Jesus no entopala. O sa tan na sofo no wo di pa ne se onu se ni din kofom pa. On se no de ntem man ni akofom se akonfo na kire de akomte. Enti se wo ye bidi ayi na ye konfo. Sunsum nwuma enti yesem komisheni won kom won kom. Nipa no ba ye no wa anya abusa anko ditesia. Obede ohun se kura na ye ha no. Okay. Ene yebu wo so a ade na oje no onkotua o. Onkotua yabu ye o. Hey, yabu mo sasai. Yabu ye. Sunsum yabu ye ne yeso ye bubi. Hey. Hwe. Ebro no ba ya na ebro ba. Yabu ye. Yetumi boye so toro be ye ne so nyina biri ye. Se adwuma na wo be ya ama no. Se bia me fa ne se ti se asem ka se ahunhun bi ye wo. Ye do akọ ba bi e. Abusua bosom ye wo. Na me se me ba be fight age wo. Hwe. Ne ya be ka kire wo se bema ye nua na wadwena ba wo ho no ye sere wo gyae. Sika bi oje bi de be ma. Wa ye kokoti me mpene. Enti me de yabo me da. Me tiase o. Na no kura me kan no, enye ize mame. No kura me sha se me kan. Ase free be 4 years ni na sha se be kan no kure. Enye ize mame o. Enye abosom no ene me apiepie bi a me nye ne ma tototu ogu me dem a. Kani pa da se na gimi nkwa free me nsem. Ne pa na me ka se me kire wo ne. Enye ize mame. Wow. Wo mo de makwa aduro se me nwu ye je ntum aduro nkume se de be ya me meka no kure me se o madwuma. Ando se me no hia me nya advert. Meka no kura kire wo. Opa bra pa jai. Ba nyansa ni hwe me video a. Ba ba ya busa. Okay. Nana ye kwa no no. Ade na abeka na ye mfantu apo. Question bi na obusa na yanwie o, na bi betwa mu. Den na. Si etutu aboa de chef ma. Ah, yanwie wo hu. Ei, ade ye ma me. Ye do obi be chef mo. E bia ne fom na ye de hye no. Sunsum na o gina ho aya ade na ma wo. Ohu musuo no ye mpese onipa bi ade na no ka. Me wo bosom bi wo ha e frɛ ne kaya. Okay. So we hu musuo a na ntwie kura na obagye a ye ku aboa ne wie de mogya ne ye sacrifice ne wie a etutu fom de aboa ne hye wo. Untime nwe. Na me ko minim na me dem koto so me hu se asie bi wa mbie so hu se nam nam twa bi kore ya. Aboa ye de hye fom. Eh, obi anum ye ndo. Hwe wo prokro be kwa akore. Se wonnim a bosom no nye ohwe. Okay. Okay. Okay, no nim. Ye bia wo nyina wo kan wo ne nyina asie no. Ye twe ye nwa wa be bie so atwa akore dia. Si musuo. Okay. Se ade ne ye musuo dia, ye pra koto bola so. Ade na musuo ni nipa bi bewe. Ne bi ye sra ha. E wo se ukum di na obi adibi na eboa wo. Ebi wo so a ye fra na abonten boa. Obi ha obaje se odwagu aboa wo na abonten so o, na wakɔkye no. Na ne wura ne ba watɔn ama wo, bo ope no deje. Ene so ye nsrente so. Obo na wo srente so enyi. Ma chi obi akokɔ amana agim 20 million da. Okay, 20 million. Ebi kura nka asente so anka obete so. But amamre no chese ebo bobo bia. Ena nyam na ade ma me. Ena se bu okura ohunu kwan ba ofie a. Gitum se una oche no. Because of nipa na de na waye no no. On se ye wo musuo bi wo ho a. Ye yima eduasanfo. Eduasanfo ne se edua bi wo kwan ho obi edu no de sika bombi. Obi edu no de sika bombi. Obi edu no de sika bombi. To wo ha no koye se anisa ene de asa wo nkrofo do mani asa wo a. Ye ma ko pesa adua ne bi. Ne de ya amamre. Ne ahye ne moto. Ne wadwale bi. Wadi bi. Obi ani nsa obi em. Sisa adua na si wo no ebufiri ho a. Ma na de sika ko bombi. Ene wo bi wo ha obo adwama pa ye odua adwamanfo obabu atokwam. Wo hwe mema ham. Wo hwe ma ham. Yetimi de sa adua ne ya ade ma wo. Omo adwama bi. Ei, ti se de dey nchen yai. De bi da kwam no we botra. Ma botra meme botra wo. Wo hu sizes awodo de mu odo de so ne de wa ne de so. Ampa wo se ndua no so fili o. On se fum kwa na bi won ma ya na wo soro kakra. Etuntim montage so wo tena so. Ti we say na wa yi ba kwa. Na se ene me tena no so. Oh, watesi. Edua si dua adwamanfo ne butokwam. Okay. O duebo. Na se ye wode wo se musie. Ane ye wode ende munsie. Ene wode wate ayira. Okay. Onko. Mo se da tene yira. Ene wode china bonten de ye.
eno no nipa na tiam ya media o emfi no bebobo chi no fa ne be ya ade na nipa ne wie on sori na wachi makoko me pa cho say 100 million o say etua cause o kasa ho say kim na ne bufu ade na say because akochena boa wa man enti ko ya nra be man buafu so ba be say ne buafu no ye high enti na ni kwasa wo sent so kra tua man to bo say nipa no kokoduru fi a ade am de na nan 20 million akoko ba kwa ade mo fa 80 million ko man to no na koma to ye mu a obeti on say akoko we die 20 million die e ba sa so a mimi tua enye yi we de ye wa ade no so tua me na me da ho na me wu na me hia mo an na wa me yakobo bo kakraka say die ne me de metua sanete edua sanfo bi na abisan enu ntina se wo ye be ma na to na wo adamfo bi firi firi mi se o me nyen ko gem ba bi eni akiri ebia na okobokoro no gina ha twa me jikura meba twum ya chewo me ni person machine ba yo kofi bla oni ya chewo me woni me ne ba na won ko be bampo ai ebi ni ye nua ba die me nim no timpa no ye mi sei na wo kwatwirim tie besre ye wonyansa se ma so ye de ma tiefo na yemre ebi anya chase ngaka akra nti ye besre se ukọ ba bi na obi ye sa mamre we nyina mesre wo se wohwe niye no ne sunu ne wadwene nkali a mesre ojai ko boka ntumu ye wade bo so a wakoma no bekasa a kire wo honhom na tu mu no bekasa a kire wo se we de wo twa wo enye mistake se o twa me nsi wo bi waye ye ana nya me dasi abusia eno no na ma menye ade we ansa na masore kra yesramu nyansapo kasamfonyi no munyina se de munim nyansapo TV ewo YouTube mo hwe no ene ewo ho menua ma me fa de we mfem na nsen asem ahya ase se mo pese mo dan nyansapo ase nyansapo ne ke ni mu dada na nkrofo bi be hya ase won say because we kan wa asem atene 3 times ase 4 times akra before na doso ene onya busuan panyin so won na ye busuan panyini onya black power onso na ye black power ansa na be hu akire no na asai no obi de kwa want se sa enye ono na no odi nkomo no ono so se uko black power pa sa na no den wo nyansapo so ya tete sa se no ote no asai ansa na be se enye busuan panyin minie no obehu no obi ate de kwadada sa busuan panyin na ote we mate wase na me nkyere wade de nti ama azanfo bebre aba akomfo mu ti se nkwale ameteto makomu mimi obi amekere duro ntempa ma kire na duro akwale wati we oba yonya sei okwa 3 months ma kire ne kwan ya fa so tim sumai busumi ya sapo kwan ya fa so tim sumai enne ma haban ya keka bom ema honhom ya honhom nti afi na me be kire kwan ya fa so frɛ honhom ne tenem ti se me wie nyina no so wi a otwa 4 months pe o ode akwatena baabi me master ne black power obi asu me say black power me ho ti o master ne black power no waben no akọ no akotwa no wampo no ho utan ye kura mpo ka say black power mpo na asoma no wampo no ho enti de mo ye no meti ase bia no obi kura ne nyansapo anante da na wajai akwatena baabi o ko hihye no kyenkyerɛnkyerɛn say China no kura ye media pa be sha bodua tawo bodua bodua so ti ase ma fo wadwuma tua wo ka na na bibi nti woni me nya adwuma biem na pesa wo ye me ho se wo ye nyansapo enti me ma me wo Boss FM o penkwa asem wo nya ja Boss FM t-shirt o ID card o bibia ye Boss FM ashanso de wo bi obeje na de me nua mesere ye wura so do fa ne nansi fam e se aduan ma gi mu certificate emfa duabo asante hene ma wo ko mfa mma me fi se de ntia ma me bodua nyina ne se me pe no kore hwe unim se MTN for me bebu omu dua bia ebi si owi ase da MTN Ghana MTN na meka ho asem yo hwe minua me nkrofo bitimi frɛ me nana me fo ayira me kwakotwa me sema me sika bia ani so ubedi enkyere MTN for ka kyerɛ Ghana for se eye secret code a me ni MTN for nko na nim ne ba ne sen ne se mo MTN for na ma ya adwuma MTN for no ho no jai no
na me phone dia ira na me kotwa sema ye de na sikati mi ira enti mesere ye wura we de mesere ye wura me nkotodwe gu fam we de ma me mu nkotodwe mpeda me nsa ye wura adaworo ma we de ma me kwan na me modua because nkrofo we ka kire ye se code no ye yanko a me ni no mumie no nko a nanim enso ne MTF de code agu abonten Ghana ye nyese wo ya wu enti ye wura we de wadaworo ma mamfa mo makora nka ho Allah akobaro kakra se de one nkramofo nam ide muntie masopam ni entimi nku MTF no mu di sa abonne no na to ntwa menua eya o hwe se waka kire me se code ya bodi ma o eye me ni umienu secret obi timi de 500 million obi di 1 billion to ne phone so na phone na ira na betwa sema hwe ndansense mu hunu bi MTF di me o me se fe bibi ayo mo eye insurance ana nkrofo mu frɛ me ana mka chem se mpeso na me pacho me pa wiase me nyale da na me mo sumenti ma mo MTF na betima boa me awefo me pacho me hia mo afa me to credit bia na ate 5 cedi I first 50 pesos ene em sa wo refu sa komia mi se mia hwe ana me frɛ MTF na me se ba bia mo di agorokɔ no e ho otoro mi angasa no hospital card kwa me ni bi na ma ba wia me 50 pesos me bom dua kondo bi a ebi nsi da na mo so Emmanuel Mafo ada na kasa sa na me se masa me insurance ana mu MTF eye me na menim wo deal mini awofo ni deal eye den na me na o mutimi bowura ma kan so mko timi credit ese ye wo eye mo de a hwe ade me dwa ekoro no o me kasa yi o mo se yate ebi nsi biem na credit 50 cedi kwekwe me fon so ese mo tuya ka no na nse mi wo hwa na vela ya ye ne program wo suro wiase me ko ka ba bi na me nua ba me serew ma me credit 10 cedi fa ye ye se fre bibi mashup e ma me na ba bia mo network ne mo me pese me dim enkomo emergency na me nua ba yi sende ma me afi me ye se o mo ka so de ka kro mo kan sei so o de ka o mo kan de tem bi so o de bosia o de phone bo bosia loan na credit loan yes card ye no ayi say what credit abi a wo kasa emergency na you don't have core credit or you what bobosia no say what bobosia say we what bobosia bi a 5 cedi ye MTF mo moye na what bobosia 5 cedi no mat say bobosia na omo kaka say bi say wo de ka manos 50 umo bi da se o ye ko na brofo na o be kai wasom se wo bobosia no o ka me hu brofo ya awurade school pa de babusu afo ha mi o because MTN bosia ndia na me mobi credit no ntimi nti bi da wo masom na munyina munti bi da nti bi wo masom mo ma se munye de se ka bia wa bobosia na ka se ebia man o de ka 50 o bobosia 5 cedi ya ka se manos 5 cedi ase de o mo ka bibi manos na se ne wo de ka wo so dada enti begu so a ya te wo ka da bi o wunya ntimase wa ntimase enkomo yenye de se de be aduan metima kire se me fa se me gusu ye ko a na me credit ase yes press ya ne ma obosia enti wo bobosia ne wi a wo bo 5 cedi ti 5 cedi na boy no ye de wo ka na ma wo enti wo bo se what wo credit 00 ni aka wo ka na kire wo wate the remaining balance is minus 50 cedis which is your balance enye ne de na minus 50 omo ka tie omo ka insufficient ye we at the school pa de mahami o won se omo be kam ka se ko wo koi na ho na dem ko ye abusumi be mma ko akamanko ese brofo na ho ade ndem dia ye bre won se wo ye ko ana nke se emergency o credit asa no mo se bobosia no bobosia bi 20 cedi we wonim comment section ase no omo bobosia na bi enti wo bobosia 20 cedi na wie no na wo ye ko na no na wa ka kire se e ka wo die nie ni agi interest asa aka ho omo ka ne brofo okay enti minu aba ne send credit ma me hye se me ye ko na no mo ka se me de ka na me minu aba omo ka brofo won je fan tutim me na abe ha me na me minu aba me ode na me ne ka no brofo se me de ka mo ne price ya be hye me ma no so bia be hye me se me de ka no so mashup no de e bia sa afemi ya ne ate 5 cedi me ya ne ate 5 brofo ya ate be 50 cedi na me frame tin office na me say ade na ekoso yi na se utimi mo obi eye friends mashup ma wa wo de ka no mama me date bi said that date say me bobo se na me say masa
me de tadanchira ene sesere ku be bomu dua bi a me ka se na credit 100 cedis na asaba etu obi am na ni midam tiefo metuo musika mo eje izo wo taxi ti wo ke wo MTN for ah minua me se we de ewura wo moa me body strong pass me boxing no ankofo be kunye Ghana enye save Ghana enye save eti yahwe yie sanse nyansapo ye ni TV bia so sesi ame no kasai nyansapo ye ni radio bia so sesi ame kasai enkanka ni TV so me kura na me si mebu samo ah on say na me wo man bia na wo bu be wo nyansapo me huru Royal TV enti me kura na minim se nyansapo ba Royal TV nka me ko honra enye ni asman enye ono anadwuma no ye nyansapo ni mu twi ah wo dia se me ka tiefo enhwe me se Royal TV Royal TV o ta frantuma okay na oni nyansapo fo bu be e bia na sata mo mai ada mehia but me buy ma betene nka ada mehia adwumawura no ada mehia adwumawura no one ya nka che adwumawura se me bre ma me kakra abusia nana Black Power na mni bedi nkoma anye ntema Black Power na mni bedi nkoma ni yeni TV bia so yeni radio station bia so nyansapo YouTube ena yewo nyansapo TikTok ena nyansapo Facebook obi onu bedi nkoma se nyansapo bia no ana wonu udi nkoma se minie no aya hwe se nyansapo logo no wo ho telephone number no ye ba ko pe ena the screen ani no telephone number bia enka ho mesrawo ebe ya taaye video call so eno so hia pa aha nyansapo ya mamunyina mo ene hwe odi ahenwa midi ene abusia pani owusu etu kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sane ya fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame